Gideon, I'm in a front. Hey, before you have in a front. It's a team bomb standing now, done it, yeah. Yeah, I'm a train on, yeah. Who a train on him? Yeah, that is also money in him, way. Oh, dear, yeah, for the dear sick of four. I deep way. David, forgive your God, yeah, the boss of the Aswa. Papa, say a shower, Kevin, Lucian and Canada. Oh, when shower, Combe Dania. One of your pro, one of your servo. Yeah, Papa Gideon, Sankawa Maya Srabamwa, Akatampo, Amumini and Imusto, Ankayanim Guasia, if you first and to man. Yeah, Baba would ya for Jessica for. Would you want to send it from and I'm in after when you went to China, what you hinter. Yeah, what do you want for? Yeah, come, baby, give your grandson, I mean, come on. Abusia midin the war prophet Gideon for yes rafemo dumu jeta me ya wututu jetu gweke wasofo padwuma bi ye enne dai me mo bibia afishia pam afi enko nansan emisan ye ho ewo mfie so babo pani adaworoma mama adie akọ aporo asan ababa beto yen mama de pa bi asan achi yen ama de pa bi so asan achi yen bi mu dia ene de yesere senkari ye mu nyankopon du nsu o hia brefo no ko aje bi nyame no se ene de wo mu aye wontutu ya na mo nsi yen onwo so yen si adoton ohima me mo afishia pa me ba rozi na me mo afishia pa jo erade enka ho ne erade ntu na mo nsi ama se wa afishia pa me mo bibia afishia pa
obi bia wo platform yi so me mo official pa afi nkometu yen mfie so afi sesem na niema adane afi sesem na awurade atua watamfo nyina aka do nipa bonefo babo sam tukusare na manyam ebeda no ho jema bre ebeda no boto bone so babetutware wanamu de wo sura prada nkrante di akire mubu ne nhwefom afisa se ne niema dane afisa se ne de da wakoma so no doma nko ayama ho afisa se ne owemfo metatoro wadi wasema ma watue watamfo nyina aka awurade ngu watamfo ni mase afisa se ne wasipie sita afisa se na bayi dom bia ne wudi asie afisa se bayi dom nsuman franka brechie obi bi obe na jo be ye gank etia wo no sora prada nkrante de akire mubu ne fom mesi afisa se no ne awurade atue watamfo nyina aka afisa se ne de obe ya da de no ayada dem de obenya churuku no nya churuku de obebodam no abodam ewurade emfa wunsi baabi e ho koro 2022 ya ye be wura mu maami eye boot for boot eye bia enye ya papa nti na eso sore ma wani na ho aya da bia meka enye siese ne kire onyina ne da o ohima akwa ne yehowa insura mu afirishi apato so afisha se ne niema nyina yeye afisha se ne de do bia akoma so no doma nkoma jama no afisha se no bia sipi esita de be ye musuo de be ye haw de be ye kwanana de be ye abayifuo na tamfo nhyehyeye ye de Yesu moja prada de akiri twitwem obasa no ahye video no me se ne ye bedi nkomo pam 2022 ye boot for boot war for war 2022 am wo be si ye betwa 2022 there is no time for waste. Mese 2022 na ye be wure mu. There is no time for waste. Enti ye set niema nkasa ye de niema egu akwan mu ansa ne ye wura afenim. Warrior Empire fo nyina ye de niema ye di sunsum niema egu akwan mu ansa ne be wura 2022 nimu a ye wura 2022 nimu eye boot for boot. Eldoman kwanka mo ho. Ba pani Metatron okodom de mi bon de na tamfo dwane akwache gatemu no de meboni dia na bayifo asore no okodom kase no wondi wachi no ndi wani mu kan wachi the pillar of cloud and the pillar of fire ade bia wo ye bia no totoro wonsu tonsu pangusuma ne man ne manya den endane watchma ho tesen Awurade nka ho ne Awurade ntutu anamo ensiye ade bia wo ye biara no Awurade entonsu pangusuma ofa umfira dum nkwadum enhyira nko nhyira mu musuo nka de opa wo seye wate ye obosuo onipa bia opa wo seye onipa bia wompa nkoso mesehwe afi 2022 na ye bewuro ni enyansafo na nte wate ni nyansafo wonipa wonimu nyansa wonipa wo ye badwemba ne nante yinkwaseafo bi firi wabrabom saate block won ye bedru on the first no saate a block won ni nyansafo enim tiri na titirifo ene ne wo nante ye jimifo bia firi wabrabom Bible say Yesu Kristo ye wo na nyansafo miensa Bible say the three wise men ene koye den koshunu no obi a wo ye nsoroma no wo ye nsoroma atamfo ma wodi nada wo ye nsoroma wonipa bonefo ma honto wo de nto mu disia no die twa ye so bi tanwa 2022 bi tanwa no atani buati wobi dawa no wadoni bi ne niema nyina ya kama stress hu won nkrofo bi hu yi nkrofo bi ku gatamu wo abrabom de wo se ball afane ma ball de wo se nsuo de na ma nsuo de wo se nkwantana de na ma nkwanta no move on your life ne niema timi ayeden adane ayeden ama ada bi amekare afie besun obi ekobu akonta obayifu ekobu akonta wabusumni ekobu akonta okotofo ekobu akonta maama watafo ekoku akonta entafu yifu omo ya manfo azan omu nyina ekobu akonta ama omo master hallelujah amen omu kobu akonta ama omo master na wo Kristo ni so na din akonta na obu edi sunsun niema na odi egu akwan mama wo kara na onipadua Bible ame ya tese nye ni honam eni moja na enya ye ni wie matumfo ensuman frɛ enkabrechie a ye mfe ye ni huwom se nkrofo no ye mfe ye ni huwom ye nuom na enya enu ntini Job se ebe ka me honam ansa na kokami sunsun Job
wɔhyɛ bɛka me honam ansa na kɔka me sunsun nkurɔfoɔ bi wɔ hɔnom a ɔmo yɛ tosi ɔmo yɛ sambala na ɔmo yɛ ayitofel sɛ nkurɔfoɔ na deɛ ne 2022 yi 2021 wodi woyɛ wɔ mansa na wawura 2022 mu ɛso mbɛdi w'akyi mɛkyɛkyɛ yɛsɛ mbɛdi w'akyi maame ye sɔre wabrabɔ mu akye fa nneɛma keka nneɛma yɛ da bia mekahwɛ obi betumi di n'ano obi wɔ no ma wakodi eduro wɔ n'anum tɔde n'ano ɛbɛdaadaa wɔde n'ano ɛbɛkamfo na wɔde asɛ wabrabɔ obi bɛka sɛ maame deɛ n'afuo yi a wayɛ deɛ ɛyɛ fɛ maame adeɛ bɛkye ne wafuo no mu nɔba nyinaa ahye na akate ayɛ den asi so obi wɔ no ma wɔde n'ano ɛkamfo pɛ na adeɛ bɛkye ne wasɛe akuya deɛ wayɛ kɛse adeɛ bɛkye ne wɔfɔn na wɔfɔn ne wɔtwe ho mogya nyina yɛwɔ nkurɔfoɔ bi wɔ ɔmakɔdi aduro ɔmakɔdi tɛkrɛmagya duro nti ɔde n'ano kamfo a na ɔde asɛe ɛno nti tete mmiri mu no obi yɛ afuo na afuo no yɛ frɔmfrɔm yɛ kama wɔde nkamfoɔ wonim nkamfoɔ wɔde nkamfoɔ anaa akam ɛne si afuo no mu wɔde nkamfo ana akam ɛne yɛdan esi afuo nim sɛdeɛ obi kamfo afuo ni kamfo pɔne a ɛbɛkɔ straight to nkamfo nim nkamfo sunsum ɛyɛ micro woyɛ de bɔne a no wagye ɛnɛ mmerem sɛ nkamfo ni hɔ na sunsum yɛde yɛ nneɛma paa nti obi bia wotie mi a watene kurase akyɛ no wonim asɛm a mekan obi bɛyɛ burufuo na ba from kama na ɔde nkamfo ayɛ den ahyɛ fuo nim yɛwɔ nkurɔfoɔ bi wɔ hɔ nom wɔn kita anoborɔ wɔn ano yɛ borɔ wɔn kita no borɔ wɔde n'ano kamfo pɛ na ɔde abɔ wɔn nneɛma nyinaa to agu na ɔde asɛ wɔn nneɛma nyinaa yɛ da bia mɛka nyɛ science ne kyerɛ nyinaa ne da wɔ you have to be very careful obuafo betuma da na ɔtamfo ɛnyɛ science ne kyerɛ nyinaa ne da wɔ obu a wɔkita anoborɔ the moment ɔde n'ano bɛ kamfo onua wo phone deɛ yɛ kama ɔde telephone ato nsuom adeɛ bɛkye no na phone ato nsuom ɛnɛ me bɛkyerɛ wade a wobɛyɛ asa wobi de saa na no boro ne bi kamfo bi back to sender wɔbɔ nadane akɔ ne so back to sender mese wɔbɔ nadane ayɛ den akɔ ne so ɛnyɛ obi ɔkamfo biara ne dɔn obi a wɔkamfo wasɛe wo sɛdeɛ obi timi kɔgye asram aduro no de watafiri bi no de bia fa n'ani so ohu akwala no ya akwala fofa no de asram yare ayɛ no na kora na fura ayɛ dɔhwee na ne ti ayɛ konkonkonkonkonkonkongon saa so ne binom kodi nubɔnen egu omumu ɛde bɛsɔde tie nipa abrabɔ ɛnu nti ne yɛ wɔ ha no mo no misafi 2022 de yɛ beburuskoto wɔ mu nyinada obi timi kodi adubɔnen no de abɛkyerɛ mantem no de sɔde tie nipa no de bɔne ma papa yɛ da yɛtugu obi timi kɔgye asram no de ahyɛ n'ani no atafiri bi sɛ wɔte wo bɛsu no wɔte pɛ no de asram yare no de ama no de asram yare no de asɛ akwala na brabɔ ɔde asram yare no ɔde asɛ akwala na brabɔ akwala ne hu ne ho ano da no de asram yare no asɛ akwala na brabɔ saa so no bitimi kɔgye duro no atafere duro ne bi no ɔde ɔba wo hɔ ano abɛkamfo afuo na wo ya no abɛkamfo afuo no adeɛ bi a wo bɛ no otimi kamfo ni padua sɛ kwaku de wo ho ayɛ fɛ adeɛ bɛkyɛ no asɛ wa brabɔ mese nse adeɛ bɛkye no asɛ wabrabɔ ye wo nipa bi no ɔmo bɛyie ne so ɔmo takrema so ɔmo bɛyie ne yɛ ɔma no baabo so ɔmo home mframagya kasa ka wo ma me ɔso ɔmo home mframagya ɔmo home mframagya nkasa enti nye obi a ne kamfo a wo bɛgye atum ɛno tititi mire mu no obi yɛ fuo na fuo ne ba ɛnɔbae ne yɛ fresh pɛ no wa pedua ɔdi dua ne si wo se ya te sɛ
ɔde dua ne si wɔ se ya na ɔde nkamfoɔ na yɛ den ahye dua ne so hwɛ sɛ wo kamfo afuo ne nkamfo bɔne a na abɛwura nkamfoɔ nim bisa wo sɛ ade na tete mmerɛ mu na akuafoɔ no de saa ade ne si wɔn fie because nkurɔfoɔ no bi wɔ hɔ nom a wɔn mu bɛyie ne so wɔn tɛkrɛma so nti ɔde kamfo a na ɔde asɛ wabrabɔ wɔde kamfo a na ɔde abɔ wɔ nneɛma nyinaa to akɔne nti ne obiara na ɔkamfo a ma wɔbɛgye atom Carry on, come. You should be Psalm 59, verse 6. No, was signed by a number. Was signed by numere. No, posa crama, or put a second among no dicromochi, Dicromochincia. Was a shy. What do one know? I will rockasa. What do a man know rockasa? And Cranta one and Crante will be one and young Crante. Mammy, I think a mobile for non sell what would be your band address what and no best only. Dini Juma. Wo bibi obe na dwese wode na no bese wode efe na wakoto fruit na wakoto fruit na homa tuntum ene wokara ne fa dini Juma fa bloskoto no mesi fa bloskoto na next time na no ne nanim nyina beka bom next time wo ma me di wo nkonkon sabiem bloskoto no many who say yes, be wo baby, and say ya there what room. Many who say adiano, enye jano. Mr. 2022 na ye wouldn't order enye jamu. Go be na just what na no best say wa canon too. Masro kun chinano. Ne tekrema masro kun chine tekrema. Uti pupua, ne wa wo bi di wate. Ne bia ne ye ko bi nkwan. Enkasa nko a mesuti pupu a odo wo bidi ne bia ne yeko bi nkwan enkasa ni dodowura nko a ti mawani nya den mese mawani mese afri aye wura mu tutu anamo si mese tutu anamo si tutu sete niema bombo no sete wo ho obi bi obetwinti gbaya obi bi obetwinti gbaya obi bi obetwinti gbaya yeah nayo hey kan yanko wose hwai wode won anu awuro kasa wose wode o manu wuro kasa na nkrante ewo won anu enkrante wo manu na wo awurade wo sere won me so ba so share video no wose awurade sere wo ento betimi koji etudo no dia betere social media no di jimi amanfo ma wonu a won kopa dwuma bi nye obi nkoye dwuma no won tina dem no wo mu aw wobi nkoye adwumaden awoyi mu wonko bre ni wo mu no sa ti social media hwa na odidi ono sole ahede wo hede mu sa hwa na odidi manfo epie koye adwuma suro yi to ya manfo nam awoyi mu koye adwuma no won de wa brand ne ho hede sa in the name of spiritual in the name of sunsumoniama mami we mami nka bibi nkyira yesa no mantu obuada wate anomantu a obuada yemu bebiri amoma ye ninya de ye na won ye nkraka ye brains ni yie moma ye ninna ho ni ye brains ni ye se adukura obi num nyankwa no obi num awogu so tiasem adukura obi num nyankwa no obi num awogu obi brandi bibia no the spiritual abo ho pe oh the answer label near spiritual no wako mami yesi ensa enye dwuma no wonidi fa wonsa ye dwuma fa wonsa ye dwuma choti ase obi wono ma na akoye ntoma spiritual ntoma obi wono ma na akoye neckness spiritual neckness mami wonru chenya ya de ato ye koma tena de mami amena ma yesika pen ne de damai one nine in the name of omo de ji amanfo kunu num wobi kunu de obejo na beda ji wobi kunu de obejo no wafuru be doa yes wobi kunu de obejo no be yare da dem a wunya yaresa I'm telling you the gospel truth wunya wajiye me kasem no koya na akire wobi kunu de obeji no na besi wo wedi wo be kum sisi kwamrafo aduare sasadro de nka wodoka apa oba ebetena ya ne nka so wo mfa so wo in the name of spiritual beji ntoma koto wasene beji we koto wasene beji we ye bekoto ukom beji we koto maami
nneɛma na wode tete okuo mu na yɛsɛ mpentem ne aduro kaka wutirim ansa na wadi aduro kɔ baabi na wokɔdi aduro no akaka wutirim sɛ aduro yɛ a meekɔdi daakye no ɛsunsunsansoɔ bɛn ɛde bɛba me so ɛsunsansoɔ bɛn de bɛba me ne masefoɔ so ɔdɔ ma wadi na wo na yɛtete abɛteɛ no na ne kyaa no abɛteɛ no a yɛtete no yɛkyaa no nti ma w'ani na hɔ nkurɔfoɔ bi no mu yɛ akwadwofoɔ wɔn nkɔpɛ adwuma bi nyɛ ne wɔn hyɛ dan mu na amanfoɔ nkɔ yɛ adwuma mmerɛ na wɔn nyɛ wɔn azaa ngye sika nini wɔdɔ ma w'ani na hɔ ate ma w'ani na hɔ adeɛ da bi ɔkɔ kwase abɛkuru sɛkiri mu baayi da bi ɔmo di yi ne daa tɔɔte aseɛ yɛmma yɛn ni nyɛ dan ɛna hɔ kan ne yɛn kɔ. Wɔsena wo awurade wo sere wɔn wodi amanama nyinaa ho fɛw wɔsɛ awurade wo sere wɔn na wodi amanama nyinaa ho fɛw wona mehwɛ wo kwan wɔsɛ wona mehwɛ wo kwan onyankopɔn yɛ mabankɛseɛ wɔsɛ onyankopɔn yɛ yabankɛseɛ yes onyankopɔn wɔne yɛn yabankɛseɛ tɔɔte aseɛ yakokyɛm no no ɛma me ayɛ da bia meka tumi bi ani wɔ ɛsɛ ne nyame tumi o nyame ne bɔ ɔbosom nyame ne bɔ nsuo nyame ne bɔ ɔmɔtia maama watano ka nyame ne bɔ tɔɔte aseɛ nyame ɛwɔ tumi si ne tumi mɛsɛ anwumere hyɛ video ne yɛnkɔ yɛ ne mu ate ɛnɛ yɛbɛsua adeɛ ankasa kurɔfoɔ no bi wɔ hɔ nom a enubɔne ne wɔn akɔdi ɛna wɔn de gyimigyimi amanfoɔ ma mɛsɛ we are going to stop them mɛsɛ after 2021 ɛyɛ boot for boot with the blood of Jesus we will pass over our enemies whether the devil like it or not we are coming out. The noise of the sea can never disturb the fish from sleeping. And then ye da formua and chira we ye. Ami sorwati. Pebibi kakra si wani so. Na ne man dane. Emfa won san hye wo damni fam se me koto renga hye me nsane. Ade a chia amami sika. Adwo nkoba padwuma bi ye. Padwuma bi si wani so na ye. Padwuma bi si wani so the moment a wo be bibi si wani so no wo bɔ mpa ye awurade de ne tumi ne na hoɔten ɛbɛka ho ama wo which effort no wa put you how you want to make money in life there be a sika ama nipa bebere abrabɔ aye miserable sika ne de obedi no obeda gin sika ne obedi na obeda gin kan yanko odifo ye hwe do Isaiah 14 verse 12 no wose eye den na wofiri wosoro hwe ase wose eye den na wofiri wosoro hwe ase habɔ nsam no wɔyɛ nsoro ma hyenefu wɔbɔ nsam wɔnyɛ black sɛ de menumi ne yehunu no se yɛ black no wɔyɛ nsoro ma hyenefu wɔahwɛ obi bɛ daada obi de 6 bɛda ne 9 obi de 8 bɛda ne 4 say den na wofiri ɛhwe ase wɔsɛ yɛ den na wofiri soro ɛhwe ase nsoro ma hyenefu adekyeɛ ba wɔatwa wahwe fam tie ɔbɔ nsam saa ne yɛfrɛ no adekyeɛ ba yɛtwa na hwe fam no ayɛ da bia meka wɔbɔ nsam menum yɛnum ani ɔte abonsam no woda fiefo ya wa no akohia di mu bi no no so mani kuriti wa brabo ene hwa brada ya wose wosofo mani ko so buom e ko da ni hia hwa yemma yeni na wodo wo be wura baabi a wanhwe a woso nanka na akofo onini abokashire meso be wura baabi a woso nanka no de onini obi ho ne yefunu mu pe ene ne mo betoto ene ade obeto de abeye show off woti popo anu obi edi wate enkofo ne ma bebrebe enkofo fi ono mko giregina twetwa pictures woti ma social media ne ma enjimi sanka so de wakachire hwe komo de wo mo papa me ka no kora kire wo kom me se kom de wo e mo bi ntop pressure ma wate me so ti pupa no wo bi na bia na ye ko obi nkwan ka ya rent to yate ye obo efie ko ma otimenya ne dia wa rent me se fie bia wotimenya ne dia rented house yemma ye ninya den na wo ti pupua ne wa wo bi edi na bia na ye ko obi nkwan enkyere nko a wuti pupu obi di wate in the name of so koto bibi na ade ne dadam na ema usika a wonfa wonsa nkoye adwuma wompie nkoye adwuma e ya de papa God doesn't work like that nyame onye adwuma sa wate kan ye nko
Ose wotwa hwefam wo a obrabra manama yase no ose adekye ba wono no obrabra manama na nyina ase ose na wo de wo kan wo akoma mu se wo soro na mefro makro ose wo kan na akoma mu se hey si ya wate ahwin esorora na obefora ye den akako si nyankopon soro manatifi ana mama hinwa no so asie sa na metena ahye bepo no so atifi fam sa asase atifi ano no ho aton mefro akọ amununkum sonsono bia ho ose mefro akọ amununkum sonsono bia ho meya me ho se osoro ni no tie die yes won tie die ensoro ma na eka won tie die obonsam eka wose wono die f me efro me frako dada me dada wo me juo musika na ye me ho se wo entu obi wo ye bonsam obi wo ye di obi wo ye ma no wata ene wa brand ne ho akoti ne ho like angel ene wo nam ne wo bu amanfo chi amanfo sikadi e na jo de nsa be wo yemma ye ninya den enna ho so de yate wudi abayifo ye che ba bia be wura no umura ho wosu onini no akofo nanka bokashiri so aka so de yate wo so no de ekwan bi obefa so be ye ne ho te se wo suru ni wo befa so ye ne ho te se wo suru ni oni na ho a obe ne enti wani na ho abaye ne den yemma ye ninya den enna ho enye obia na osemese agurade ebe kakra no wo ankrofo no munim so mo de aduro ne ba mo ngi ni te so de nyame kata so wonim se wo yi na anim kase o ene o de aduro na eye adwuma wo ngi ni te so o de nyame kata so o de nyame bata wo so o etse so o ye ne ho te se wo suru ni enu nti ne wo ka no so wo be ye ne ho te se wo suru ni wo ye ne ho te se wo suru ni wo benya ne mu gidie ne was yemma ye ninna wo na ye pe bibie hunu especially abrochirefo no munya hunu de ebo be hunu du wono ma wo pe bibia ye dai ehunu wo pe bibia fere ni ase metu wo de bobu a de bia wo pass fo frate na wo pe bibia te wona sum ma mie ye de bentu be wura wa no no woto kan ye nko osema me hu se osuru ni no imo masama do ana wuri san akwakoduru amana na seton sa wona wo hu wo no hwe wudi wo so bia wo hu no no wo hwe ni din ade wonani akawi no ni kadi ni wona kuma mu se obarima a o ma asase wo so ye no wo so berima wo ma asase wo so ye no no ma ahini ehim ye ni no ma ahini ehim ye ni de o ma wiase da na sere so yes no biribiri emunkuro wo biribiri munkuro ma me hwe eni ahometi achi eni o hawa ufi abayifo de ato wo ho achi enkowura baabi enkofa wo nanka mokashire wankasa wo sunonini wo de onanka ekobokashire wodo hwe am woni na ho na baabi a wo kɔ no wo de ko ufi ebo so wo kɔ ka ne so wo mfa so yemma ye ni na ho woti bibia spiritual no akoto woti bibia spiritual no akoto woti we spiritual no akoto ma mi ehwe edura obi num nyankwa no obi num awu ade bi wo he no kra mpe ade bi wo kra mpe wo de kan wo kra de musuo de wo haw de ba loko ne bebrew ti yemma ye ninya den na ho na penti asase wo we na ho kwa kanation yetudomo kanation yetudomo yemma ye ni na ho wate enne me ba se me be mo ni ada wo ye be wura fifufudo mu tete wo ni ma bi so na ni ma bi ntime ndane ma ho ne mo amu pedufude ye ne dufude ade de wo to firi fi a wo be ba na ase aye se pacha sa yet was Revelation 12 etifias mo so oba a ofira owia wo so oba wa ye den ofira owia tie wo so oba na ofira owia ene wo sena ne ye den ye wo ne naase tie die sa wo ba na wo be ye odo woni na wate obi bia okite ni monyam no bonsam be na jo so be attack no bonsam aya da bia me ka wo yo sofo no bonsam we na jo so be attack woni ni nyem woni ni nsie enkase me die mi yenya mi ni bentine me ko ka ma me woni ni nsie ni woni ni bise woni ni nsie ni ankase to the nonsense degree wo chen wo sunsun wo kire no hondam ani wo toma ne na busuafo me se wo toma ne ma no na wo toma ne maame ne papa enkase media me yenya me ni penti but wodo wo beje nya me ni pare so no do yenya me ade
wo be gina saad ne so asodi ta me se woni ni mugamu sa wodi ni see need to the nonsense degree no wo say yes wakoka de yenka wafa de ayemfa wodi counterfeit akotokro no de ti ya chewo enka nchira wo se me de mi yenya ni penti mi ko kai Ghana for de ka odi aka omo ani obi yenyami nipa wonkasa obi yenyami nipa de wo yemu obi yenyami nipa de obi mfa ababa me wo ne to maami yemu binu de ye hwe sorry twi break na de ba wonkasa wo be yamodi wodi atu agyan be ye beti agyan ne de wo yam wo musi yes bibi wo baabi hwe ye nka je nyame nipa ti ye kaya no to mama mo be jimi ye so sorry ye be ma mu break hold yes ye nyame nipa ne wo ho a ne ye nipa nsa ne ye be nyame nipa enti sa ne ye ko 2022 de wo do jimi ye be ba no wo do kwase abekọ kan ye nko wose na nsanchani kese bi ayi ni ho adi wo so wose nsanchani kese bi yi ni ho adi wo soro oba bi a ofira wia wose oba bi a ofira wia na wasrane wo ne nan ase na wasrane wo ne nan ase na nsuruma dumienu abobotire boni ti na masa oba na fafuro a wo kọ wosasra bonsam se mekere ware maami ye mo kwanyo afi we ye mo gaba afi we no time for nonsense 2022 no time for nonsense. Told you here 2022 no time for a year of war. Yes, and we are the warriors. Yes, Jimmy was soon mommy break ni baby wonam ne hotro break ni wokuku efie na wo kom ni chewa ne ma ne wom wo ka ba ko wa kapem kom nyina enti break sa ko fi ne so dross ne sa ko fi sa told you say ne ko tena obobo ya ni mu abobo ya ne sha wo dross ne ko tena abobo ya ni ne ntuntam nko sa na nya sa hey chewa ne ma ebeto ahye wo so Osina no oba no wafa afuro wose no oba no wafa furu na no otiema kwa awo ne otiema kwa awo oba wafa furu ne wo bonsam akogire wose wo ba kire nawe wodo protect ho wate enkofa de fu bia me se nkwanche fufu kani ni jadi wate eniema na nkwanche eniema na wo tototo asrasra no jaye no ma no mbeda ni wisumoka wo ma no mbeda ni street child ma woni na ho wate ade yi obi fie yie no sei wo bi fie aya da bia meka o to spiritual ade me sa de yi obi fie yie no sei wo bi fie nti ma wani na ho agbeto menyo enipa nye wo bu wa ne yam ne yam ne hia no kom ne de no wo nyame asa wo besio wo bedo emfa ne ho wo bi wo ho abrochire kwemo ne nansi ho da woni mbra wo te abrochire wo bre winter during wo chiche wo te se meri for the Christmas wo nam kompo bi ehunu awoyi mu ne wo ti suro yi se pacham wo ko she dwuma mu me se won sanyina yete se ice brown woni mo bra wo brenti no obaba ye wazaaje usikadi woni mo sofa wo sofa to baba ye wazaaje usikadi hwe maami twi break wate na wo disia ye betwa yen ye ho no to dia tie ye ntija ye asanti aban ye ntija kan ye nko wose na nsanchirani foforo bi nso yi ni hu adi wosoro wose ensanchirani foforo bi yi ni hu adi wosoro hwe otwiase kakraka kokko wose hwe otwiase kakraka kokko wotire nson chase ade a oba na wofire wia ne wono sa na wo ne wo bi ono so wo bi aya da bia meka ade anyame wo bi ya no bonsan wo ne counterfeit meka de kra chira wate ade nyame wo biara no wo bonsam wo ne counterfeit wo ba akodi tunsun ne yema wo bi wa hwe na brabo hwe ne yebia hwe ne ho ne yebia hwe ne so ne fom ne hunu se a woni pe wo sunsun ne wo de sunsun ade de mami aya bi ni wo wa mi hunu madwen yo mi nim se de madwen ne tie so tie ase mi nim se petrol ka ho na kerosene na diesel
Because obi biara water spiritual idea and the person supposed to have a spirit. If you don't have spirit, you will not to spiritual idea. Who you soon idea? Say me the idea when you are supposed to have a spirit because you are your own spiritual product. Yes. Na wuni sunsumani a woto ama me. Na wuni sunsumani na wo woto ama me no. Wodo me pacho I do me be aya ye brains no. Body adwene anya dwuma body ne bere. Ada. Yen kraki ye brains because onipa na okoto atade ne wo no onye spiritualist. Wonye sunsum nipa. Wo mala bi na akoye na wakoto. Wodunsini bi na akoye na wakoto. Wholesale wakofa. Ene wakofa ni wholesale. Ene odi abetina Instagram, Twitter. Ene wo Twitter mo. Twitter mo yemu niam nyina. Mese wo Twitter mo yemu niam nyina na mo nso nyina wani beba ahoso no. Na wuturu ma abedi wanim. Ehwo na abehunu si yes, wo na ma ne nwanse no di wachi. Ehwo na abehunu si yes. Makoto bibi asra. Asra ne ma. Jama ye ninya den ena wo. Nya niam nyina no wotua no watu ho agum. Niam nyina no wotua no watu ho agum. Wobu a wo bra nyina agina se niam atototo. Bra wo bre nyina na wo ti spiritual dia bia spiritual let me buy no nipa na won koto won ne hono no wo nipa no wo ye spiritualist na koto spiritual niema eniema mawo we need to them wake up. Yes. So yes, unim to me edinachi. Wo bia na de edinachi o hwe wo ba yi a wo kpa wi wo watch ase kokoi komene ne ba no. Ye maye ninna ho ye tonton ye so ama bonsamfo de adi yi na wate na brochira bre ada bia meka wote abrochira no wambo ho ban am protect ho a no ko ton so ko ma spiritualist bia wo fie be ye twon na spiritualist no wo twon wakata be wo left and right. Wo fie be yi etwon na spiritual lesson so edi mu aye dey etwen wono so da wo ka obo nsam do nsakoto obo nsam aduani mu a ma me sadi ti bia ubedi bo mfa wo nsa ntu obo nsam aduani mu horo wo nsa nkofiri sa wo beti bi edi yemma yeni na wo na manfo etwe tamonim wo mo Instagram wo yam mo ni beba mo ho so no ni mo fura ye kapushi de ya bom dua no ne mo na ase so ataatai ne de mo sipire mu abeto ekura na ase so no wo kotena butire wan siri krobo fa ma ase en fa komo dua benwe won no wan kasa no wo de awre ho no de akwa asama ado me so de awre ho na de akwa asama ado ntino you have to be steady mama, you have to be steady. Shine your eyes you need to shine your eyes nye bibia no betu eguso bibia ne choni pa ne brande ne ho se wo ye spiritual person krempo we need to aya da bia meka Ghana obese ojidi ade yan to ya blogger seka wutu ya blogger seka etu ya presenter seka we ye fakora e beka so ye papa wo nye ko ye beka so ye papa because of bloggers na watu omoka no wo mo na e ma wo trending ni ema for yate wo bi jimi ya me ye ne de wo be bloggers be fire but me di mi belda me cheche nsase ne niema de wo mama mefa me ye teachings de wo mama mefa je obi agimi mama ye nti wo do kwase ba me trouble Tima muse no ane mo pe. Enti dia wo pe no na ye ne sama me no be ko slowly to the gutter na pia wesim. Ti da ho so. Don't try. Na what try ya? Hwe ya no ya o. Ya nko ne sa o. Ma mi eni kan so na nkasa ya nyo de dada na basunsun. Me twa obi bi obetwa ntra to social media. Wo ba ye na so obi gu ani ma social media. Wo be kasa ma to so asem no nye no kwa me ba to de fa ne bre di ni djuma ma match na mena ho se akokọ ye fe na lolo sa pepe me se match ni nyansa mena ho se akokọ ye fe na lolo wonam a ne nwanse na di nachi no ko mu ye so no opro mu ni ahema de se na be ho se yes enu obia ne ekoka no enu obia ne ekoka na asem wo de me se twa me se afi 2022 ya e be se mo twetwe breko bia nchina ne we no trespassing
Dule mu. No. Na be di ele mu. Na wo be di le ni mu, wo be di track ni mu a. Ma me ye besa wase ye gufo mu tise. Hwie. Ye nko ne sa o. Yo bi andi ni le mu. Ye nko ne sa. Dabi ye nko ne sa. Mi so bibi obe kasa ma to social media wo me se asem no nye no kore no. Fa ne bre me nyi usika me tini dwuma ma. Me ye etese sa ankwase ane ma na manfo ye no mu gyan. Ebe ye lesson to lesson ne tekrema yi beto ne kokoso a next time no sa ne tekrema no won san fa me kan kwase ane ma ni biem. Dia troguni pa hu fin. Hwie. Unguni pa hu fin fa hu firi ni o. So da bia mo ye mo fa mo hu. Se da bia wo ya no afa hu adi. Wo be ka se nto obi so no aka afa hu. Ma me wo amese wo ma betua so ka. Wo ma me beje ne de. Wo papa beje ne de. Wo busu ya pani beje wo de. Wo nuanu nyina beje wo de. Me so wote wo no wase pro. Na be wo say yes bibi ye den e wo baabi wo be wo say sa ayi wo ye ton kan doko na mako black no wa nyi anka ho a enye kan doko no kan ye nko wose na sanchane foforo bi yi ni ho adi wo soro hwe otwease kakraka kokko wose ensanchane foforo yi ni ho adi wo soro wo twease kakraka kokko no wo tire nso ani mendu no na ahimotire nso so boboni wose sa wo twease na de nyankopon ebofo ne wo no sa wo twease ne wo the same thing enta de bi nyame wo no obonsam wo counterfeit aya da bia meka nyame abofo ne bi no ya bonsamfo abofo mesi nyame ya de mo kire me ye teachings no me kire abofo a wo ya bonsamfo me bubo mu nyina di wo wonte ase no kotopum ne wu kan ye ngo wose no di ni dua wose otwease ni di ni dua wose wo twease ni ni dua twen wo soro ma chichemu miensa ma mie woni anya din ya you matter how powerful you are someone will bring you down share money na hawate na nura ba wo man ni mu amanfo ko di no de be say amanfo abrabo because of security no wo bi koji adura kwa be say dem de ase wo bi ma woni na ho don't joke with them wo mu di sefa twa wo de balo dia wo ne yam ankasa shire ni bibi mani unu si bibi wo baabi mani unu si sa eniema ye de wo ntoa mu mese mani unu se eniema ye de wo ntoa mu ankasa mani unu se eniema ye de wo ntoa mu keke wo da wo ne de aduane fa na ya asema no ni yem mese wo enchini we yetunu wa fam enchini we yetunu wa fam wo bi jimi na wo chuo ni din chichire ya wade de chichire wo chichire na kotu nsu atini mu mese enchiri ben se ni yem ne nyinara next time bi mu no wo ma meka ho to yase mese aduane be fa ne to ene de ama no ni yam ye nya kwan wo because ye nafu na ye kapu no ye pipe be pipe tie de no be fa na cho ye hon ni gu bento mo ne de asa no na so ante aduane de bi mu Debbie. This is the rock salt enya de obeti aduane de biem ne de asa no next time biem no wokofa ni bayiye wokodi na duru a enkrofo bi wonu ma wo ma di miro nti no wo mu nsuro hwe obi antimi no dadie bi twa dadie mu ate tumi bi sini tumi bi power pass power eje so kodi aduro nti bi entimi ho eje so kodi aduro nti obegu amanfo anim ato social media ma mu obi di balance kekere wo yam Miss will be the balance cake or being abroad to a bet you yansa. What be mafia? What bet you see yes, baby, or baby? No one drew no could know. You bet us a power pass power. Yes. Yeah, that you try that DM. And you what drinks you could be a drone to be into me. No, that you try that you say, iron sharpen iron. Yes. Iron, sharpen iron. Don't joke with the near maybe. Now, would joke with the near maybe? I would say, what the one quabe to chacha. Ube will say, yes, be a near me, the one print to Unyan chine tunu for Muibia. Here, afasie mpa yedino. Afaira fasie no. Udi aguro, obi di beto te. Wakun. Udi aguro ta bayira fasia hwe eni aguro
so jama jane ye ko na eboa tum ebo no ye ko te se ja na ohwie ngoko gusu no de afafase ne to so de wo se wo kato nipa kono so no de wo se wo sie ni so se wa ben eko na be hu se je bi dum ja enyanjimi na wo jimi obi be che onyansa yes apepepe du le se wo se wo te ba bi e ho wa obi fie tra wa sna we se obi fie e tra wo de no ti ye ma ye ninya dan ena ho pa enyo bia ne de ne kwa duro so enyo bia de ne kwa bosom so enyo bia de aya da bia me ka wa manfo bebretimi de me kod nudo so na bosom wura na ka twom so hwe papa we de ya mfra ne kra me pa cho faneko nanse wo mamode me ko ayi kumasi fu ayi ni wo mu kokum ya konfo ne ka se onfa na matale emra me bayi e be fa matale ko yi me mutimi ku me never no ya ba life ye jine na me say no me try do nya me be kum nim asidu mo try do ye be shimu nyina do sa munya mo de ne anye de here don't try Mofo na ka to don't try adwa we was don't try ko bi se me ba bi oyo abaifo chenchire ka na ha nyina wa ben pa no oyo abaifo lawyer na o te parliament was say mofo na ka chenche don't try and try was say papa we dey don't try won no try abaifo no odu waso dem na wa woro ho odu waso dem a na wa woro ho na wa bo nkote don wo yo ba so a na wa bo wa yi don ayase don enchi bofo ne ka che woduru maso dem a wo ba wuro be ho no wo se bofo se don't try wo se and try sure na wo try ya ne se wuwo mu a aguro bediu hie wo bo ya try no ma nyobi na chichiri no nyobi na na duro nyobi na fe ne kre o nyobi de ne ko suma so o nyobi de ne ko nsuo so o you lie bad wo boa hey anya de e be ye adwuma twi break what na de mo ye ni nyina nkosi aga her life e be ba ni ama wo chine wi akura ye beba o de ade wo chine wi akura e se ye de be ma mo se de ye mo no mpare ya atin te fa na nopa awia anumere wo si yame obutu yeah nyo bia na ekuno ma men kan kirem enyo bia na ekuno nyo bia na yese no nyo bia ni kwaduro so ada bia me kan asan bebere ho no mo ji wadwuma mo ji adwuma ko mo ntimi nyo de ko sa mo de ko ma mala so mo ba bi o mo ji o mo information enti wa ji adwuma na no de akoma mala mo ne mala mo no so edile na o frɛ na o se me ba nyame nkan me ba o wo mo ji adwuma no de koma mala wo twa confirmation wo mala no na anya bia obi asoma be nya adwuma anya bia no obi asoma obi nsoma kopa adwuma me ye Ghana adwuma bebere wo ha ni nya adwuma nko na wo be ya wo be didi adwuma bebere wo ha wo be nya adwuma ye be provision store provision store ne tena no anato ka na ntwie so ma yanka koto na ntwie ne ka mo so ho di azie e adwuma bi ye adwuma meti adwuma kini kurempo ye adwuma kini e adwuma krini eye djuma so mo pesika bum me ko tena blochire manka obi bia woni me manka nkire me ho se me ye sofo nti me ko hyede mo da na me ye djuma 8 hours me po 8 hours ma ko ye 3 hours ayede aka ho me ye djuma 11 hours so dia se me ye djuma 11 hours omo mu ni ma fa me hyede mo se me ye sofo nti me ba be ye pray for me ma jeje amanfo sika I have the power me wo power no me wo akwankyere me nimo no is almost 50,000 ni gumadwin me de be ma e be fa na so no ma fa me kotina blochiri ma fa nko hyede mo se me ye sofo nti me de koye nkrofo azan me koye adwuma me bo 8 hours me wi am akobbo 4 hours to 3 hours aka ho me wi am adwumike gumikoto kom bo so me so manya bi etua me dan ka manya bi ama me ne me matoduane edi
I'm fan koye nipa down. Into I work. Nipa be bromo bear me no. They know that Papa is a very hard working. So they are here. They know me. Me too no me yedwuma. Even Ghana kropa me betena ye kurampo no. Me do koye fu ama ya to no. My yedwuma. Into next 10 years. Say manya sorry kurampa common ne me didi. Because me nim say the idea say den yedwuma na me nso ba ko me ankasa me hwe wo ya bisa wo me ankasa me nso ne makwampo me ankasa me twa me ho na me hwe wo ma no aduane ma omadi ma hada ma binu matena me ankasa me twa me ho hwe wo odo ye ma ye ni na ho what we need to crack our brains. What you here? We need to crack our brains. Obi wo no ma yenku no obi wa yense no. Mi so obi wo wa yenku no obi wa yense no. Hwe ye ma ye ni na ho because ye obi wa e form wa bogina obi so na ma wa form na nye stay na what here. Debbie, we go dey say na what here. Nye say na wa bra bot here. Entempa nya mi shiraw enamfo bone enkrofo bone awurawura me ko akoji jeni me ko akoji mako me mate hanka o me koji wisa ye be yam ne de atua wo awurawura no so ka ho pa awurawura no so ka ho onya kakra won tena fa ko wo benya kakra won fa ntena fa ko nya dwuma bi nya wode ko ha ene onam bebi adecha togo adecha yese hwe wodo ma woni na wati se wotsena asia enka ne wabra bo enyi wi ene fie bi wo ye fie boning efie bi wo honom na wo ye yie wo mo ombebre wase sanu sanu di fo no apra ahobambo bi o yes sa ni ahobambo no hwan no bi nya no bebo ahoban to bebo ahoban ko ni ahobambo peka wase wo sukwadu abre do sukwadu abre ne wada ni wa usubu ni moti asan do sukwadu abre ne wada ni wo ebun the body guys asem so ti ase woni pona wo ko pe protection won no na mo body guy di neti etu wo sese ne ho enti ne why is your brain for the protection cross I'm a prof minti minkan titi dia mafo ajo ne mishia so ti aje be ne mishia so dia tie because onipa na me ko gi protection won ne hono no etu o hye ne ho owo body guide owo CCTV camera woni fie wo hie ni wa no bisa won se wo sia na wonni ni to camera ne bebubu fie ho ma so ti ase enti no nipa na wo ko aya da bia ye katwa ye so bi be ma awie ye papa ahwo ni ba ko na awie ye o sa wo bi so be ma awie ye papa no ahwo ni ba ko na awie ye because obi ka se ba gi protection e duro be protect body guide machi etu o hihye me ho me wo body guide so mu di machi CCTV camera ye me fie nyina atwahia enti protection na wo ko je no enti me ye de ma me ko me ni bi me kura me me wo bi e se me de bo me ho ban so dia se me di protect me ankasa me ho amenku abetimi ana moko na dwom bebre yo mo ntimi na mo esa za mo ye nti woni so panam sisi obi so no me se osofo bi wa ne nko ntimi na because of aza manu fumie mia wonam ko ode ho betete no ahyeche o betete enti because of aza eni fumie mia nti no wonam ne no mo enti no wo bi kaso be ma protection wono kata hwe nipa ko na wie ye ene me educate pa ye wi afifufurum no obi a no obu kata the moment obi kaso be ma protection no hwe nipa ko na kasa wono kasa no wo protection ni bia hold ya see wo protection do na jam wono kasa nante so wo protection ya both spiritual and physical protection ya ukoji a spiritual and physical entoni nipa no otimi kwa agogorobishi obi anka ne ho ni tiri so protection so kwa obi ka ne ho dia woni protection woni che ma kenken kwa dede ni bloggers branding any branding bloggers mo me brand me what bloggers no mo me brand me da me yiye obi de no ma be fa da me yiye obi de de me nsuma mo ne mo fa nti mo me brand me mo brand ye kwa de radio brand ye da so wo me brand me so dia see enche niema ni bi wo no mo we need to crack our brains yes
eke se ye crack ye brains se bia Mama Lydia na me koji yi protection Mama Lydia ho a bia me ko no Mama Lydia wo city camera se wo ni fie nyina wasa etutu mi kotokuo mu afete me Mama Lydia kro ya asa hwe me ho se hwi ni me ho a wo discani machi scan de me Mama Lydia kro ya wo pie ba body guys me ensa ni dinachi enti na ni chitimi si Mama Lydia nkata na paracetamol kra oni a wo de mama me sign machi se me sign machi ko fie because ni me fam inko bobo mi sika na no eso camera sika me yakoto de bobo mi fie eso etuo sika ana ma eso kraman sika makoto kraman no e de abatu mi fie se de anajo obenwe me no. Esiwa. Case close. No. Enti na etwa se ye ma ye ni ye den. Eda ho. Obi wo hono mo a. Nyame oto wo nsem pa. Babia wakuwura ena ma ne wabofom. Awurewure nti wase no. Hwe maame yeti uti pupu anu wo bi edi wate. No bia nchen ne koje mwa. No bia nchen ne kope yedi obu a wakọ ne nchen no ankasa ni 2 minutes se wankasa wabrabo odifo obu ompa wo de o ka akọ no no adaga odi tukwa kakra wo yesunsun ne maguso enye ne sofo ni ababa wo ikoda ya wo se wo ma ne nkwa brochira wo se plane crash sa wo so kope wo benya plane crash na ne nchen wa ha ya titina ne nchen hwe enye ma bi wono mo a wo ma ye nyaye o ade bia ye be ye ne benya so aketua ade bia ye se unwu makonkutwa nto sida ade bia wo be ye no wo benya so aketua mese sika ye mfa nko baabi ya o sika ye mfa nko baabi ya emu obi mfa so ense obi abrabo abranche bu ha na abrabo ase nyina gina nkrofo ode ne ho bo wom na ne nsesifo bi wo hono mo a na brabo ase nyina gina na mfofo ene nkrofo ode wo ho bo wom ene ne na brabo ate se lotokiosu kuja ya kona baba kustu animu nse yan ni acho singi 2 singo 3 singre 4 Uye dia wudi ye ntina ya amanfo ahyi ntina te so protect ho na protection na hwan edifo no ni asem no hwan na eko protect ho hwan na eko protect you there hwan na eko protect hwan na echo sunsun mu ne mama wudi adware na protect ho ye se anya ebi mu se anya adwale o se ye kawa ne yi ma me anya kawa bai titi mire mu no ye ne ye pe ade a ne bo nipa ho ban ye krobodia ene ka be ka sika wa biri eno no wo ya na ahyew se de ye se kawa na kawa nye otomfo ne boye edifo ena ebi mu kan wo bi ne nwono ye kawa no wo bi ne nwono ye ye se no na de boye ho ma me bibi wo kawa mu enka akonfo na omo de nkawa toto omo nan na omo nsa nka omo ngugu ka omo ye billionaires elegegege wo ye son komu ye billionaires wodo bibi ani kawa mu ate men kamfo kawa bia ma no akoto ne watena dem aka cheche kawa ne be ma adwuma ye a won kopa adwuma bi nye you have to put effort everyone obi bi opeso ye billionaire e just will put you effort ni grace ka ho if he doesn't put effort there is no sisi dia ma for aduru ho there is no prosperity yes no what me nye yi me prosper that which effort men will put you effort men will put your grace in ka ho Baby si weni so baby kakra ye obi krompa onifra yini a wo ye lala sumila a wo gina kwanche se wamputu effort empie mfiri sa dan na wo hyemu ni ama me gina kwan ho anya lala sumila ama nyame anka obi akoma ama na ama ni sika oni pa kono ba ye den si wo si ho no eno a so no si ho no mame we need to wake up what that che so da what wo so ya wo be yie wo so bom pa ya ne ma bedane you need to them wake up sorry e wa brabom emfa ho ntu nipa so enipa emfa enne me ka no kora kire wo mimi se emfa ho ntu me so ye nipa memere so amekọ memere so odo man kuma kase memere so odo me jawo ho
Odoma nkoma ekase Gideon enne wo meraso odo meja wo akọ na fe wo ye ne de yemma ye ni ndaho fa ho to ewurade so se nyame ahoɔden ama ade bia ye kwa Ninteli yakọ Elijah o se mi we Elijah mi we sunkunkuno mi we Elijah mi we sunkunkuno la je bi se Elijah se e ba de na mbedam yama wo a mi we Elijah mi we sunkunkuno na susumfo ye oto nyim bi se wan fa ma we wintimi nyo wan fa ma wo a wintimi nye nyame wan fa ma wa nya de abetimi yaye ade o de ma Nwa ba mama Yehowa inshira ba pa ho tesen agechide ho de na ba ya hyewo Yesu dim Mr. Afiri here boot for boot ya hyewo wa obi bi obeda ne ho achechede so ku obi fie ye chewa ye dija betum we ye dija tum se ni agi bibi ani asem ye be hyewo wo da no ho okara bra ye be hyewo ye be hyewo wo da no ho wo ba ye be hyewo ye be hyewo Afi we mesi ye di jana eko no 31st na ye wo hia for de ye soja ye kum nantwie ye wo hia for de ye soja ye wie di sunsun nyuma ka ho ya ye spiritual bath ne ye dware agu omo so ya bi musuo no ha nyina agu omo so mesi be yu musuo wo hawo kwanana apinisie ye be yu agu yatamfo tiri so no ma pampa so de na nkomo peye no mese musuo nka de ope wo seye wate ye obosuo ada bia mekawe obi ka so be mo awie ye papa hwe ni ba ko na awie ye onipa na so obe ma osika hwe ne dem curtains ene dem curtains ye ma ye ni na wo ada bia na ya na brochirefo ne na ya no what na brochire dapan wo won tade suru ato no woni hita no mese no oso ne ahomachi a suru to obro ni adwuma wan kontema abafro mu chiri moden o manyim kokokokokokoko se akwara ato ho no o mu chiri moden mese wo wia ne overtime ba ko wo be hawo abafro no wo mu chiri mo tinyankasa kwasi buroni itiri mo tin na buroni beyiye aka binum nti e tikurum ha ye bra ye tututu kwatena manfo e manso because aburo ne beyiye ni dooso aburo obi koso ne ye obi ya obi koso no wodi ne beyiye koso e nipa kono enti eso nipa ko tubata pedi obedi etu esi go tubata ko pedi obedi so ko pe green wa hwanya meken o so ko pe bi ko tena so nya buro ne beyi anka yeti yekurum ka yekurum adwoa enka yetim ni mfuturo ni light of mumma ka yekuro dwoa anka yetim aburo ne beyi kototuntuma ni nwie kwa no waso ni nwie nan ni nwie kwa no waso ni nwie nan ni nwie kwa wo kwa he no waso ni nwie nan ene nne ene nyina yegum ne nti no ye pa hoto ye pa fa hodie nti no ese de ho kɔbɔ aborɔfo yi ne ye la bismillah ne ye pra wo mu fie ma ne ye nya kakredi no akɔ pra fie no wanya scammer wanya scammer no wabeji ni nyini sikari nyina ye dai afiri wonsem ne wabrabo aye mobo yemma ye ninna ho wate yemma ye ninna ho because no abrofo ne mbi wo no mo wonu mu ye adwuma treatment o do be fam they treat you like a dustbin they treat you like you can rush e de wakoto baabi o mu treat you yie adentia ayi na nyomo fort me amekan enye moa di okuni ne ntwia nadwo ha wa hunu twitwa e ma mo be fa call yi nti because mo ho ne ebo be se nti no mu yen so ni si ni ne ye ne ekuro mo dwoa ya de papa wo ye ekuro mu a ye ba ho abedi dwoa ye ekuro mo nyo isi ama ye fa pre nkosi ho ne ye nkasi Dubai obi ya be firi ekuro mu hako ma ye mfa pre mmesi ho ne ye nkasi Dubai na South Africa ha yi akora mpon obi ya be ko enka no ma so dia se obi ya be ko tino ye nwi adwen papa enne o man Ghana mu aye won obi be ye yagise wakum ni nwia obi be ye yagise wase ni nwia because onipa no wakoto yi ye fe no chen makusam ene wa ya mpa ya ba e de afra makusam no oto ma ni nwia di be 5 years later no nwia na nya kidney problem no nya cancer enwo no de kala fra me se enwo aya hwedwe mufuo ma no tomatoes no obobo ayi paper cement paper ayi bucket na se no hye tomatoes na gusoro kwasieda no aye ne nimpusisi
tire ka bansa de akotena puppet so ye shira wo asafi ye di communion no wo dibi ye se ya no ye bi nyina ye bone na ye ni nyina onyankopon betu ayeka obi enkate ewura wo to nkate adufudi penti no na akoye maburo wakoye mchechire e de afra nkate no ene wo ye nkate nkwanya wo de nam ekọ brahe ebeku nkwan nim ye beka so ye oba abone enkwan na enye de da enkwani bia na epi na wo sabi na epi wo ye chechire nkwan chechire nkwan de enye de to wan kan ho ankohwie anwunu ukunu ba obeka so yo ba abone adentia enkate na akotoy adufudi penti no wayam chechire na ode nwo afra ada bia me ka o man Ghana obi be yi age se wo se obi ansa na obi ayeye no ye koso okuru mu ano and you have to protect yourself protection e kwa no why no go protect you enu ni enu so e different thing to all get across. So the ATM protection is also a different thing altogether. I had to be American. And Habaima, any nubena, any palm finance. I dear be any pardon and say intimate protection, both spiritual and physical. I did dear or Duman Kuma, a didn't to me in a home thing above them. Was ye need Diana Bano, near Fana in your day. Ensa ye ho yareba tumi ni haban mamu a enka nyame nkase ye ni dua na ba no ne yemfa na hahan nye den ensa yare wodi dua na ba na no wodi na hahan ne sa ye ho yare a ye de hahan ne yi ye ho yare ba efiri ho emani monyam ne yedie ene nkoso ye den eba odo mo wani na ho na ye tete abete no na ne cha no afi kwahia edie no moye akwankyere be no de aka ho akoto chen akoto bansere akoto dufa akoto ayi neckness akoto ayi ahwene e de to wasene wo ko cha me hwan wo maame ana baba cha me du afa ko cha mo maame no papa hoti atie wo ko to se ne mana chame nwanwan chame neckness chame we no monko chame mo maame ne mo papa mo no mgu akura na se wo so ti ase ne na se proper sa kaw o ti ase video na ko dia wonam ayi chichi amanti mafuo mu wono mo fa nko chame wo no mo wo ho sa no de ko chame mo maame ne mo papa mo ko to sa chame we na mo entoma na mo de to ma se ko chame me ma fa ko try o papa. Say the them two man po and I am more see idea. A man I had a beer the moment I would change a better online we invite marine spirit. The moment I would change a better online we invite marine spirit, crown marine. We invite the spirit. Aya de be obi wa no no abeda aya san yi hwene na ya mototo no onum so mu di gu aboson so o mu di gu aboson so ansa no mo yi abeton ne boso na be wale no ono danato so no di ababa wo wase ho di asie wa ya mo popi di acha me mo fo nko cha mo maame na mo papa samo de ba ko chame amanfo kunu mo da ko chame amanfo mo maame no papa gu akura na so o ma yo mo na se proprata akokohwede a wanya duane ni mo fa nko chame wo mo to ya se ade bia wo beto no hwe ata ne na mo toto mo nsa mo ne mo nan mo ni mo ne ma da ache de be brɛ mo a ene mo no hwie o wo be di 40 years na brabo biti wo na wonya kunu no afi na sofo afu ehu na ma wo be di 50 years no bia amfa na afi no da fofa nkwala yemma yeni na ho enne ne ye nwanwa o kire nye nwanwa so ti ase enne ne ye nwa da bia meka to ya ba ya gas ye to ni nufu ni nti da be ba to flat be ba no wo be ye den because no a time and season and then eto any nufu aba enti da eto ni nufu no ebetwam no eto flat beba no wo be ye den wo ye bibia na wadwene ho yiye wate to ti ase season wo ye bibia ne wadwene ho yiye to ti ase ne nufu yi wakopompe na yesa bobo ya aka wafa pie water wachi she pie water wode ba no akopompe no na da saa de we betwam
ɛtoɔ betwam nufuo betwam a ɛtoɔ flat bɛba no bibisa sɛ deɛ na wɔbɛyɛ ɛyɛ question faba wo inbox no mu na wodi atemdidie ba atemdidie na de bɛsoma ho wodi ati enti no afia yɛ den akɔ aporo abɛto yɛ ɛnɛ me do Christmas gift ya bro ɛnɛ de me de bro nyume yɛ Christmas gift ɔkyɛ me do new year de bɛ bro ati ɔkyɛ ne hia me ɛbɔ 8:30 pe hia me do new year de ɛnɛ yɛ Christmas gift so ti ati ɔkyɛ me do new year de na ɛyɛ den ɛbɛbrɛ wo me do new year de na ɛbrɛ mo ma yɛ ni na hɔ ɛnɛ Christmas gift me de abrɛm ɔkyena ayo new year de ɔkyena o new year de me de bɛbrɛ menya kasa me de bɛbrɛ mo am wo WhatsApp no mo WhatsApp me de bɛfa hɔ amam ɛnɛ me de o new year de o Christmas gift ne brɛ o ɔkyena ayo new year de na nneɛma ayɛ adwuma ma afia so ɔdɔ protect wo ho ate ne bɔ ho ban no bɔnefoɔ na ntimi ansɔre yɛntiam yɛka protection ne deɛn protection ne enubena haban ma ɛne de protection ntiti mmiri mu no ne yɛ nananom nom de nubena ne haban ma ne dware yɛn ɛne yɛtimi adi yɛtimi nneɛma timi akɔso ama yɛn de yɛhwehwɛ yɛn nsa timi ayɛ den aka ayɛ da bia meka oils no ɛyɛ chemicals you have to impart something to it ɔdɔ nyame yɛ adomo a maba bɛkyerɛ wo nneɛma wate bɛsɛ nnɛ bɛde woburo nyadeɛ abrɛw nyame adomo kyena bɛde new year adeɛ bɛbrɛw ansa ne yɛde new year awurade nhyira wo na ɔntutu anamo ɛnsi yie yɛsisie ne kagya ɔmu nni aseda ne me mpaebɔ no sɛ ɛrɛmfi papa ya mumu bia ya mame awurade nhyira mo ɔmfa mo mfra atom mu nkwatom mu nhyira nkɔ nhyira mu onipa bi ɔbɛsɔre yɛtia mo no awurade nsɔre ntia ayɛ apada nkyene aboɔ wate faku nsuom ne dware bi wate fagu nsuom ne dware ne ma nneɛma papa ntimi nyɛ den ɛmmra wakwan mu onipa bi a ɔpɛ wo sɛyɛ no gyina nkyene so bondin ne sɛ kugu nkwantanan so ma no wate onipa bi ɔpɛ wo sɛyɛ onipa bi ɔmpɛ wo nkɔsoɔ gyina nkyene so kan Psalm 35 kan Deuteronomy 28 verse 28 ne gyina nkyene so wowie sɛ kugu nkwantanan ma no na ka kyerɛ Awurade sɛ ade bɔne no ka kyerɛ sɛ mmra me so no me bɔ nadane ɛkɔ ne so ɔdɔ Awurade nhyira wo yɛbrɛ no ayɛ brɛ ɛnɛ da deɛ ɛde oburo nyadeɛ mama obiaa ne buro nyadeɛ mama obi biaa wanya wo deɛ mama obiaa ne buro nyadeɛ na ɛndeɛma ɛbɛda no People that they can't
yɛ dɛ kɔdi bɔ afɔ wɔn ni mi